Right, ebusuafo for more akaba biom e dia bagana insem TV eso. Honorable Kojo Opppong Nkrumah oye MP e de ma eye ofuase ayirebi eye ode insem bi atuja no chire mu se NPP party no pese owini power 2028 dia ende sade we na omoni ebusua momenti ensem ode tudwa ne mbrewi a ebedi nkomo. Uyi ba kwa ebebu ba ye kabo mu dia emuda. Ndi NPP fu nyina etimi anopai. Eye fie nkomo no yedi obi abeyi ni de yiwia ni pobe wini bia ni nyina aka ne de Dr Bawumia na mewo ebi na me tell na obi bi sese obi owa obeto aba ne bi ba person tifi wanum se edi enti na yensan emfa Bawumia mra ubeyi se ni pakro na no sen edi kan se ye pe to me 2028 pa na ye pre se ye pese Ghana for my akonya ne ba ben mu a ye obi a ya ton na wie ton na tu aka wie be bia ni wa odi ni mfoni ebe kwako jina Ghana ni akwala bi ojina baby be ka cho se onim no akwala akwa on to aba next year na on throw ni din kura fi na oba be throw ni din onim no or ye marketed presidential elections so there rule number 1 e brand deputy one ni mu ye bodin a aba ni bisa se ho amu na eko ya bodin an kan ho nka ho bi ubodin no bi ka se no ni ho a se nka ho bi Bawumia ton na wie as part of that no do be abeka tia ni bia ya katia na wie nya fi no bi come manufacture bi fufuro that means fufuro bi ene o number 2 so wo hwe wonu ma edina nyina se fata wonu nyina ya party ma ba wo hwe obi a edie na ye ne pa ne nti ase edu akiri wo hye bibi afri di akoyi ni di ankoyi mu pa idin di Bawumia we see adwuma no aba bedum pempenso bi ne ma ne bibire wo ho a wa ya ayeye ebi wo ho a anyeye we asi wo hoi obi en ho beka se ne bibia ko 100% da ti ne ma ne bi wo ho a yeye wa ba mu anyeye ye see bibi wo ono so see bibi wo is the most prepared candidate etoso miensa Dr Bawumia the most prepared candidate. He is the most prepared candidate. Okay. The etoso miensa ye khani su ene ne ban send your penny na boom on papa nipa mu en kasenti obia oyobia o titiri ko kese ma yetumi afredom ababeka ye ho de akwa wini abano politics so de ye fredom ne de akoya ye obia o fredom ma yakwa ko santokwa no Bawumia ye obia and I am saying, no, and then I bet you, we say, or call different side, we say, call different. Or maybe, yeah, call to first one, no more can you, or more can you. But you're too late, you know. Or from you by Emma, Majuma, so when you're Ujana committee with Ujana committee with Ujana, say. Because or could be a boom. Or who think crowd as a you say, ade akrama hu obebom wo na jamo hu anu ede no buna ni chie sana Bawumia ate because mpenimfo bu baby se peni die odue mate nso mante ne nyina na yeso so peni die odue mate nso mante o peni bia wo pese wo titire iku kase bom no odue mate so manti nti bo se Bawumia obi tumi ka sam ya wa otinche kwa no wonsum bo no ka no asre no bu na nti no konanim obi a o kasetia no kwa ohia na no abam no ade nti esa se ye chikire dom nti se ye pe obi a o represent the aboni be fe no inclusion yem fo bia meka ho ye constitutional reforms yi ye corner honey ade o se na ade na mum biem no obi anto abane bi ye say obi anto abane bi say as informer say o se be NPP ni bi okwa card bi amane nto bi ye say okay o fire te ye call different person obi say na ye ka say ye biem obi atu bi ahwa na bi tia sa EC bills no nkeka honey ade no nti committee ni wie wo hwe ya ye recommendation ne say ye pese by 2028 ni e biem mo bi atu we NPP ni ba na okwa card papa na say what you this abana be to be na mum yenye nuru ho no and then ye biem akwakodu be 40% of the current base Bawumia tiri mo policy nka ye biem mo bi antu bi ye probi o ye inclusive
akwala opani oba obema muslimini kristoni obi ambeka ho se be bafan obi ojina na so obi ambeka ho a he is the one who represents inclusion. Nti me mama semowa nema kakra we krampo so say obi be pese obete obi samia ne se ma meka na me do fully or peke ne forms fully na fi ye tisi me say ye campaign ye ne be kire ya je kire ye party for ba ye nkase ntia obi ada mamu Bawumia instruction ba ko de ama na chita for ne say wo ko cassette obi ono ko nya obi you fi campaign because on pesa representing is soon in the bank on pesa because you be you know also to make obi abom na o cassette obi a ndu hwe ya da e colleague no kan say ye hwe ya no kasa yi last election no ade ba kwa ni twa ni so mi so ti fi TV bo say yan kasa yen nsem wo ye katia na ndi for the advert ti ayen nti ye hwe ya no kasa yi nti ye me no so a ye be kirim dinti a yesusu say Mahmoud Bawumia ono na ye de ni di enimu a 2028 your chances here the brightest. Yen kasenti obi ada safu ne be stress say yin yanum ni na wo de dia candidate betumi aye no no waka no delegate no tifi Kojo Opppong Nkrumah ekire say NPP party no epese dachi bia no 2028 omo san di nkunim na mapa de ya nema mu hia e nema miensa odo say ombedo omo hu ni omo hu NPP party no odo ebe den ebebem na yehunu say nyina ye nipa baako ye nyina eye osono ne mma na yese afani afanka eno nkyerɛ sɛ abɔnten so fo nye den embefa nkɔ ntonyabo Opppong Kojo Nkrumah asre Ghana fo amu NPP fo nyina sɛ yama odo ndi party menim yamfa odo enhye mu yamfa odo embo ye bra esanza bible no kura sɛ do onyanko sɛ wo ho na sɛ odo mo do nko amfa so be na obenya sanza bɔne ye fompo enim saaye eno nti yamfa odo ne ba koye na kyerɛ sɛ yamfa ndi dwuma otanso wi asɛm no ɔka asɛm bi sɛ NPP party no ehia asomdwie na onim sɛ asomdwie ehia papa isan sɛ mpanifo sɛ prayer way wi ba ko a ebu na mmom no kambo ma anya den embu eno nti no srɛ NPP party no ene nipa a ɔmo party mu nyina ne sɛ ɔmo ma yɛmfa ɔdɔ nkabom ene asomdwie enya adwuma na onim sɛ yɛ ne saa NPP party no ebetime di nkun isan sɛ anya ne saa emfa ho ne nipa NPP party no ede ne baba in the 2028 general election NPP belusu sɛ ɔdɔ eni party ne mu a owiye no osaso de nsɛm bi etudwa na osanso kyerɛ sɛ NPP party no Nyankopɔn ebetimi aka yɛn ho ama yɛ weni a gye sɛ yɛnya nipa a yɛde ne ba ne yɛ tɔn na magana fo a yɛmbrɛ ɛno nti no sɛ NPP party ne sɛ kɔto aba ɛyɛ 31st of January 2026 na yɛnto aba ma nipa a yɛ present no de na magana fo a yɛmbrɛ na ɔhwɛ ne kaso no ɔkyerɛ sɛ nipa a obetimi aboa ama NPP party no etimi ewini to me 2028 ne de ono no susu ye no hu ne sɛ Dr Bawumia the former vice president ene Flagbearer in 2024 general elections no ono na ohunu ne sɛ ye de ne ba obetimi aboa ama NPP party no agye to me e de friend this nsɛm we ne nsɛm a Honorable Kojo Opppong Nkrumah e de to dwa ɔsɛ NPP party ne sɛ party no enkambom na yɛmfa ɔdɔ biakoye enya adwuma sɛ ne be ya NPP party no betimi asanfa ne ntoma pa e de efra enti abusua we de yes NPP party ne sɛ nkebe ya obi antin sanse me papa yi de atodwa yi na yende so ne beboa den na won so odwen ogidi sɛ de Honorable Kojo Opppong Nkrumah ka no ye ne sɛ beboa ana won so wadwen foforo bayin wadwen kyerɛ no e comment section ne mu hanom e Ghana nsɛm ti me am ne bedi nkɔmɔ no pemidin e de promise e the blogger e de mo besi ya no na emre atwa mu no ana emre asɛm no ye di ne ma foforo nso be san brɛ mu ye das